NYANSAPO amamre ni amane de akwa akopim e wo Domeabrahene Kumasi Domeabrahene sem na making na wo hwe emfunini na beda so ya ekoyi a eye Obaapanin Akua Boatemaa a wono mekiremu ana ese Domeabrahene nana Kusi Obodum wono ankasa ne maame na sisi de wodafo yi na ene ye na wotweda na ye nyina yaba ye ka bomu aye beboa ama nana Kusi Obodum a ne nso ati yabo modern ni ahwe se ne beya yebeboa na ma na wotweda yi wadi ni kama ama enema etimi akonkan nti aha eye Domeabrahene na yegina school park so na yese na wotweda yi ekoso a adofo etwa adwadwo ye bobna na ye tini su a ye de hwe se ne beya Obaapanin Akua Boatemaa ye behwe na enema akonkan e ma revi se Asante amamre ni abakosemu no ene ho amane no no se obi dane to wasa na e kamia kwese etia baako mienu ene nan ansa na eja na chikura we no no de ato sante na be ye bekoso na ye hwe sante na ato ayeban sante na ato ayeban e nana Kusi Obodum Domeabrahene ankasa a o maame dafumi wono ena wato sante wo be na wo behwe a ne nsani faso no no ohini bi nso edi ne nchen pe a chese wono nso eye baafo oseipuku oye otumfo be muhini me kire breman bemu eka bemu a eho ena nananom kwa akura wonum akura a yede wonum eko ene ho na ohini a ohwesa ekuru a efren se bemu no ohweso no wono ne baafo oseipuku eno emare mfi se yenkasa Asante abakosem ni amamrimu no yenkasa ohini ewu debi okwa akura nti wonum akura ene bemu ho na bemu ho no ohini a wohwe akura no so no ene baafo oseipuku wono ena odi ni nia nana Kusi Obodum Kumasi Domeabrahene enchen a eja wo gine yojojo agin tata na se de mpemfo kan humani so mamenti ti na atwe mienu wono enamo anase bi nso kan se benan kasa pa no hwem so mameni dinti ena atwe mienu nam asekire ne se kane no aboa otwe ya no mudidi wodotom obofo nso kwa woni ba bi omudidi ti ya no taade ni hwe dotom ti se mo ne mienu didi no mu nyina hye dotom mu abofo de be firi wono maraw na wabeto wono nyina atu nti aboa kura nim nyansa se ene ma meme nyina doto na wo wuram na didi kakra na menhwe so obi ba maka to didi wia no we nso akodidi enu nti ne kan se hweme so ma meni dinti na atwe mienu nam nene kasa woro so nti humani so ma minti na atwe mienu nam eno no enti ya kire mu kakra di kaka yem se nyansa podie eye amamre ne abakwasem amane ene ade ebramo ya kire yesuande ye yefun so yese mu fanche we ayemfo ne mienu na kese wonu mudi asano na Kusi Obodum Kumasi Domeabrahene ene bafo oseipuku a wono eye otumfo ba muhne ma menkyem kakra na hwedi bafo oseipuku Obodum wono na henche na nase na botire no no kokoo enim wono na botire no kokoo enim ena de egu ne nsa no no nso no se wo hwa wono de eye baako pe ayese adome bia eso na emumu no na Kusi Obodum Domeabrahene na nkasa no no wo ade bia eye eso pa eda no komu atwa kankosa ena na botire no nso no ye wo ahosuo kokoo ebum akokoo na ebubobum tuntum se atwiem ena ono no nsa nso no egudie na egu ne nsa no edoso pa tisa wo hwe ni sei na Kusi Obodum Domeabrahene no wono wo mensa bonkum so ena bafo oseipuku no wono ena wo mensa enifa so enti nkiremu kakra ya kire akyemti ohunso ya eda wono mienu wono ntem nipa beenu no yenkase nipa ye mienu ade ne ye kan a baako mienu nipa de eye fua ana obi mienu so ye kan beenu ba sa ba nan sa ena ye kan nipa nti ye ya ne esua de nso de kan wonimu a obi nimu a obi kire nti eno nso ne nkiremu kakra ewo eno no ena ede amamu na meka Asante said ya mamre obi bedane ato ebe na yi e ma remvi se ye wona awotweda nipa no eda ato a ne na awotwe so bepe esia ye wada duanan na esi wu ye no bosome ene ne na kakra echi ye kansa de duanan eno so esia hyefa ansana eyi da no yaye ene sawo afisia da ti se wo kan dia na awotweda adeduanan eyi na nkasa ene afisia da na ese ye wo maako be se enan anzani akase wedi ye wie kura se de amamne ne amaneti ye gye nipa no kwan na afi okọ sa pepepe ena etie ewo nti ene
Obaapanin Akua Boatemaa woye Nana Akwasi Obodum Domeabrahene ne maame wada ne ato no eno nti na ye wo hayi sese ebra duro no de eye ahemfo no mpanyimfo ene nti na twetwe wura wono ba no mu nyina abegyam na won ma beboa ama Nana Akwasi Obodum kuma se Domeabrahene watimi aye ne maame na wotwede kama wono edi nche yi asofo nemu tememufo nemu mpanyimfo nemu adofo nuanom namfo behra adefo obia wo mbi kroma wo nyina wo mbia ye baneja ye de anidie de amasade amamere no etie no ohene trasia se ne etie bia no si yekọ ma na kwa aba eno na ye no na wotwede yi asi ebroguma egun hyenimpu ene etikuma kodui na beso bidibra ene obi na beka ache na wotweda no mponi na ne idure yi da no dia eno so ye behya mu ye ka ache se NYANSAPO ye mani nsuma sanse eho ena amane ne amane no emu chenchirenche ne yeso pa no ebeden dwa ede adwa nso dia da wose ye chirechire mu ne ema mu hu ne ekọ ene ne ebe nyina enti eno no we obroni beka say introduction ye kire ne wo ba ne wo becha na afie no won makọ manim eno anu mu so mu yi we ye busuafo ankasa pa ena ebe Nana Akwasi Obodum kuma se Domeabrahene nyame ya adom a e ma revi se oforisi obosome no ne de dikan e wo finsia mpemienu ane aduonu mienu no enza bosome nan mu e wa afofofura aka kuma bi ne ewura mu no ena e be hye eyi no ho enjeche na se ye ka mo se de be ko biada ye de no so bebrem a ye be mamoni ehu ene mo sonso ate NYANSAPO yumedi esu no ko YouTube bomoden na search na wo de like chire wadwen na hye fama namfo no mu ntwe bi sanse yesua de ewu ma revisit tase bia yesua de ebresem no ye be se hye bi medin ne abusua pani owusu diumi From we propose pepo bubu pokomo ama chebare aine nana chetu kumane nana re wanone trade twase aine nana safwa chimai bawo aine anono na trade aine nana no misra nana no medromo achia yama nana no makwa baso akwai aso
fan say maame preko pe ne yo mase no lebum ne yo maame eno no se umante se abrewa yare be wona be me wapie ne me no mapie be bia se fata se umde abrewa be ko bia no no mde no eko di onyame pe ena woye ena nyame afre Obaapanin do muka se onyame oman be bi pa entena ne die tie ne omuse ne abusantase edo mase omumame na wochena no manka bibia na entwaye omubaya omunso no enaka no aduonu omunso enaka no aduonu sanso no omudoko no eno so no enaka no aduonu sikapa 20 million Nay 2,000 Ghana cities. 2,000 Ghana cities. Ashame esibuswe namusi ewranom emaye. Sanso enam panyimfie enomo ewra esanse omase omumame rofri adehifie etomutime ma no munkola nanmanim wabra mumfa broninsa enkro omube mu broninsa no akotoa no akọ edaso. Ashame esoswe Fatu yura ekunya ase ema omo sede nsofei omo ekasa enie Nananum etaswo Domeabrahene Middle School Park no abusua de onyame asida be kwa akoma no Methodist asafum wobe tumienu na osomo no aba no na wiye
ebusuafo de adri de ye be kwa wiya no obi nso no kan se ne aye di ne nso no asabi koso ha we ye kuna hene ankasa ntorwa ne bi na waje no wo hene wo so ntorwa wo so ene wo dan ne ho em se enwum kro no ewura no mu akwaje wo ntorwa ne bi adada no kakra afedie nese bafo anase nana akwasi Obodum Domeabrahene ene bafo osipuku otumfo ba mu hene breman no wonu etu apo wonu so de tina chese dwabadi no yanso yɛ de mu besi na yɛyɛ ne kagye bi nyame yɛ adom a ɛma refi sɛ oforisi obosom no ne de di kan ɛwɔ mfinhyia mpemienu ɛne aduonu mienu ɛsɛ bosom nan mu ɛwɔ afefoforo akakoma bi ne yɛwura mu no ɛna yɛbɛhyɛ ɛyie no ho ɛnhyehyɛ no ase yɛka mo sɛ deɛ yɛbɛkɔ bia da yɛde no nso bɛbrɛ mu a yɛbɛma mɔni ɛhu ɛne mɔsonso ate nyansapo dwumadie so no kɔ YouTube bɔ mmɔden na search na wode like kyerɛ wadwen na share fama namfo no mu ntwe bisan sɛ yesua de wɔ mare bi sɛ tase bia yesua de ɛbrɛ sem no yɛbɛsɛ hye bi medin ne abusua pani owusu edumi